Ɛna regional chairman nya post wei, onya post wei, anaasɛ constituency chairman nya contract wei, ɔde bɛka asɛm. Nti a mo yɛnwe yɛn ho na yɛnka nokorɛ. Ɛyɛ yi wɔkyena bi mo a na mbɛkɔ na mode ɛkwa schools a ɔreyɛ, chip compound a ɔreyɛ, sika na ɛbaeɛ na ɔde yɛ no, mo a na mobɛkɔ akɔgyina so de akɔyɛ campaign. Emu deɛ he na mobɛka sɛ constituency secretary anya contract five, nti yɛnhwɛ so ɛmfa nto aba? Yɛn fa yɛn ho bɛyi, yɛn ɛfa yɛn ho bɛyi. Secretary nya contract five a, wɔde kɔ n'abusua mu akɔ party mu. Mesi yɛbɛka no on any day, yɛbɛka bɛsekyere na ka ɛnea you continue to have problem with us, because nanu ayi Reggie say ɔne yɛ wɔ problem because Akoma FM ɛna yɛtie one side ne yɛka adwuma na maame ne yɛ no, ɛno ne yɛgyina so de aka asɛm no. Eti sɛ wuni mu a, I am telling you sɛ at the end of the day, maame no so ɔbɔ adwuma wɔ hɔ a, ɛno ɛna mbɛkɔ akɔ gyina so. Nanu yɛde ha ne yɛyɛ ayi green book ne yɛde kurom a, ne yɛyɛ green book a yɛde kɔto aba. Green book ɛne yɛde kɔto aba wɔ kurom ha. Green book no na yɛ project a yɛayɛ no various assemblies, ɛne yɛ print si yɛde kyerɛ. Nti sɛ ɛnɛ maame no to bɔɔla, ɔsi schools, schools a ɛyɛ abandoned by the previous administration, ɔba no wɔ ɔtoa so na ɔno esi bi ka ho a, yɛbɔ n'aba so. Yɛnyɛ ne saa sɛdeɛ moyɛ no, yɛnyɛ ne saa sɛdeɛ moyɛ no. Yɛ mo pɛ sɛ mo gu maame no anim aseɛ because partyfoɔ se maame no n'asɛm ɛden, partyfoɔ se onya time ɛ hɛ. Maa yɛn ka kyerɛ mo, reset no a yɛfrɛ no reset no, ɛno ɛna 2028 yɛbɛgyina so de ato aba. If you don't know, yɛ 2028 yɛbɛbie book nim, yɛbie mu a, ne yɛbisa sɛ reset no ɛkɔ sɛn, project dodoɔ sɛn na ɛɛ ɛɛ assembly bi bɛto yɛ, dodoɔ sɛn na DC bi owie yɛ. And if you don't know, maame nka nkyɛn mo, deɛ mo yɛ no nyinaa nkosi hu, nkosi hu, because at the end of the day, mampanin adwuma ɔde ma maame no, wankasa ɔbɛsom partyfoɔ. Yɛsi ɔmɛyɛ adwuma. Nti sɛ president ɛfa book na obiem na ɔsɛ, "Maame, adwuma mi de maa wo no sɛ," na wayɛ ɔsɛ, "Mebaayɛ no, mete office ɛna mehwɛ partyfoɔ, ɛna partyfoɔ baa no, ma mo sika, mama partyfoɔ di nsɛmfo," nti no na mampanin sɛ wayɛ adeɛ hwea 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 hwea, yɛbɔ yɛn nsɛm ma wo. Ɛnsi da. Deɛ mampanin bɛhwɛ ne sɛ mema wo sika, common fund, mema wo sika. For the first time in the history, common fund ɛbaayɛ no, ɛyɛ obi 4 years sika mede ama wo eyi yɛ ɛdeɛ na ade yɛyɛ bakyɛ. Ɔmampanin, masi school dan wei, matu ayi wei, ɛ ɛ ɛ friends ɛ bɔɔla wei, mayɛ chip compound wei, ɛkwan wei mi gu so. Ɛno ɛna ɛbɛ measure n'adwuma a ɔyɛ. Eti deɛ mo yɛ no na ɛna na mo ayɛ agye. You see, intentionally mo pɛ sɛ maame no yɛ unpopular, na sɛ moyɛ na ɔkɔ na yɛkɔfa mo deɛ de ba a, mo deɛ no ɔba abɛyɛ adwuma, because mo pɛ deɛ mobɛtumi awura mu, deɛ mo bɛtumi aka sɛ yɛwei ma yɛn, yɛwei ma party, yɛwei ma party. Of course, yɛn kaa so ɔbaa mo ɔnhwɛ party foɔ ba, mo nsusu fa ha n'adwen. Bɛsi yɛte kurom ma nkurɔfoɔ akɔgyegye contract afiri MMDCs foɔ nsɛm. Contract no deɛ so wɔ mu akɛseɛ wɔ mu no, ɛna nkurɔfoɔ akɔgye contract no deɛ so akɛseɛ wɔ mu no, anka bi a mo partyfoɔ, mo a mo pɛ bi no, nka mo bɛnya no. Ɛno na nkurɔfoɔ akɔgye ɛwɔ kurom ha. Yɛake ɛno atum, mo nim, mo nka te sɛ MC bi te baabi na anoma te sɛ Kwanwoma nso ɛsɛ partyfoɔ no bi asɔre. Ɛhɔ nso ɔyɛ ɔbaa, ɛbaa yɛbɛ defend no. I am telling you, saa adeɛ no a moyɛ no a, mopɛ sɛ mo agenda moma. You see, when someone is working, let's protect the person. Maame no ɔbaa ha n'ano adwuma a wɔde baeɛ no, I was impressed. Ɔbaa a wɔyɛ adwuma sɛ evidence, video evidence, ɛne nti aseɛ. Anɔpa yi woyɛ party ni a wadwa memfa ho sɛdeɛ n'ano ayi bɛka yɛ wɔ ha. Reggie Asokwa women's organizer ɔbaa, ɔsɛ Akoma FM metie a na magya menya kora nka mɛtune off na makɔtie baabi foforɔ. Ɛhɛ ana abɛtie? I'm telling you, ɛhɛ yi ana information wɔ, wonni option biaa. Eti ɛnyɛ ɔno nko a, other MMDCs. Sɛ wonyɛ adwuma deɛ a, sɛ adwuma no a yɛde ama wo no, yɛama wo sika na wonyɛ deɛ a, asɛm ba a obiara ne wo nni asɛm. Na mmom sɛ yɛhwɛ na woyɛ adwuma a, yɛhwɛ na woyɛ adwuma ah yɛte kurom ha contract bae sɛ nkurɔfoɔ mfa nkyɛ na nyɛ ayi amanfoɔ agyegye bi akɛseɛ wɔ mu no moagyegye enti mo ha ne sɛe ɛ mowɔ problem a momfa mmɛgu mo executive so momfa mmra ayi hɔ monkɔ mo party office ɛwɔ amakom ha monkɔ hɔ na monyɛ ɔmo monyɛ ɔmo adwuma monkɔ na momfa nkɔma mo chairman na momfa nyɛ adwuma ɛnyɛ ɔno asɛm monyɛ ano na ɔnyɛ adwuma Me wura ɔde tie kuw ahoma no so anɔpɛ yi. Ɛyɛ ne nyinaa yɛ.